mwa kodom. Hey! Mama dear mami. Mama dear mami. Mr. Mama mwa ko mami o. Mama dear mami. Abulano ma. Nyako. Ajay. Nyako. Enti teacher we na mama na biwa. Ha? Chado be chine ko ja. Mama mwa ko mami o. Nyako. Chado be chine ko ja wa. No. Enti we dia teacher na ni wa ni to. Na ni wa ni to amen to wo mama na. Wali ku. Obara. Obara. Ame ya fansa me wo mama. Obara. Chira mama nche. Chami yanko. Dame. Chami yanko. Muna. Ona chay. Ona na ba ba. Ba mwa ko. Ba wa che ni mo ni che. Ba mwa ko. Ba mwa ko. Hey, na dai. Abulawa. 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 Chami yanko. Abulawa. Teacher wa da wa hu. Anu amfam babu ana mo mi. Ati chami yanko na ko. Chami. Chami yanko. Chami. Hey, me da kama me choi. Adia. Hey, ya free me cho. Ajay. Abulawa. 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 Abulawa dai, jabe akira wa mo yo. Chami. Ya mama dia drop. Hey, I'm the way. Yako. Ada wabada. Obara. Da. Wali ku. Da. Sema muna mensari. Da. Sema mu. Njo. Sole. Da. Ajay. Wakubie. I'm the way. Da wali ku. Da. Mama. Na una ye fesa no. Eh, de wudi. Mama. Mo tia se ma ba. The dearness. Bo de se nya ko abodam. Asem we na obebos. What you? Agentre na okroma no. Me tete sa asem se nya ko abodam. Na nyakodam boy die. Ana. Bese ni nua ba na okoje ni firi nsem na afa ni tirimu ana. Wan Chirewa. Ana se ebitima ba se chirewa nso. Ena de ne bayi abone dam. Me bi gidi chirewa we be fo papa. Apan. Apan. Besrew. Chirewa sem die. Babo okotoku. Ne de na ho ani nim chirewa tu ba wa. Dewo animu ho aye mu akiri ana ese kene animu ho aye mu akiri na woni de akiri wa ye wa ha no Apan. From ma wote wonu mo fi asemo wo so mo ka mo asema na o ma pie adia yesi da no amfa nto efiri to obi anu chiriwa su ba odi ti komu anu se chiwa ye befo na wotimi kokwaje unu aba ekunu fense ba bede na emfa de ti ni brade o sam ye ka Apan. Ukotu se wunu aboje se ehie. No asensues with them. What say? na de nsu no me fana me no ade be ne besi Sa wo mu fio empanyifo kro okroma ntime nkan. Wa no top ba jo. Eni nkomo fo what say? nti ko we na besi nti wudi wuti ko manya nti wu se chiriwa su ba anya Chirewa no. Odi na nya bo no wasafo hini wo kroma. Mempese meti se obi kura e kan was. Unti ni fie. Mo mfa mo. Mo mfa ni mbo. Oyonko ono. Wutiri so. apa wasema na mapia no so de be no Wa pampa so. Hwe. Sa. Apa ni mebusua no de besia. E de atwa Wani uni. Monto aso, wo chire wa ye dey. Me nka hwe, be se chire wa ye be fo. Unim dada. Wasa be jejan wasa de. Asa na ne ye wo. Wo ye wo, ene ne ye wo. Ne wo mendra. Apan, yo mendra. Chire wa so bete. Apan, me kana no man, ese chire wa so bete. Ei na beka. Na na se ofie ha ya, na ko e ma ofie die. Unya fie. So oba fie. Me kama se na me ko yan ko ba chire wa ma ne. Na be ma wo so wo ya kokon sasa. Konkonsa. Apan
What's the Mimi Conquansa? Hwe, my boy told that. Oh, me want to order the only minim. I don't mind. Ube hunda the way. Now, eh, where, and him, on him question tonight. Wo, so ya bow, so ya bemo, me humble. Conconsenia by ya. As all papa in my wa, and the Untiminka. And the Minya Batana, I say, what coming about once him? Me wa. We know so why. Why, I better write me one. What's your mamma not to another? There be. So more from a fifa and a fear for when you have bomb was suffering. And you also. Otherwise, a mamma's a dear Fabel. What are some number? May force the fool. And one, let me carry any. Honest Wendy. On such a Roberty. Mr. Wabua. Well, I make come as a mammy. Oh dear, so we can catch it. Chiwadia, and Kawa Chabasham room. Now, oh, catch it. Chiwadia, eh? So, Udumada. Hey, when you mean about Subana, what do you mean, winning? More. Be at Maquaji on one in a kuna friend in some day. They don't mean me. That's a memoir in our room, some more, and Mahoka. And as I was saying, CDP. That's a miniation. Send them a section when it won't. Apine. Apine. I dear when him said Apine. Apine. Sorry, man. Apine, Trapam, me fresh rubber. Ah, oh, Mr. Wood, Chabao, when we are fashion. Oh, dear, you mention, you can almost a pregnancy. Would I miss what? Miss Run, why? Who does Luno? Matimenka, Mimbo, maybe no good. And the train, who found it, and Chebefa. Oh, children, I won't come. I bear must we are conquersing. Ukra ni kokwasa na wona abegina we kyerwa hwan nim sechi wa before omofie wa de sanete enkware wo da me na wo man hu kopo nka na me kwakore ade fine me de mempe wo fine na sadi we aka mo sa obi a mese nipa bia wo so wo mpeme na enipa de apan de anything me wasasi ba ku bi da na fo ho ewu mu se nsum bebre de na so yeso adwuma obenya so mfa so me me de ma na wo yeso adwuma na aduane e beba ne nyema obenya ye wa wo dia na ebedu ba bi no na wankasa wade wo so mo wai mo wo shira no meboa wonya ade afuo nti na tesa wo de ade afuo adwoso ho na agina yi sempani kayampa saba kwase a obi ampa na awo na godie die ene ne nipa etu ahu etu wo yonko pa tabri asase ente se de ache wo no ha be gina nti wo yamo hew waje das meboa na wo asampa ne sen ese de ne fa ho masam ne se ya na se bi muhia gimifo a mo ya munya humobro kakra wate munya humobro kakra wo yonko tam de ente se de che waje na nti se na adhwe mu da hopa obedi sansamfo no na wo disam se mempe wi ada eya wo se won soso waje hoho ho enkroma waje ade ye ne yie mema pamo no meme nsai ma de mi tutu janagu no wo keke ase ani wo hu yo trewa ozo ompeme me odono ati mani so da ehu me eche me so kwa me nkroma me gina ha ya ma pene so sesi abedi machi se dwanyi no akwamade enso me se me ma me nka so ma bo se de jonso aba akoko me se me da na me so da ye na me da yo me hu a ti mani efisa wo se disika kokko ka ho e do ma me a me fa wo nya hwe na wana na wo hu we ne mimi hu sa de wo kan mre sante kede ta ma mpa obesi ne ya disika kokko se be ka de anti se we ho de ama wo ye nipa be me de ye de wo sombo be ya ye disika kokko se be ka me ho na sa we na waje ni si ase no ahu tibruku so ada ne ho be ba asem no wo ho be kire wo papa ada be sori asa akwa we ne ho ba asem no enkroma wodo sibe bonuam na be hu se di ayew eya wo so wanya hoho agye no ni akasa wo na aye ohun on sa adwumponi wo tim adwumponi wo tim papa ne ma hu se wo ye beifo hey hey ne da bi wo se wo suma brewa ne hokoto de fa ho wo ye den wo fia aha begina wo kasa e den na wo ye ne wo fie ha wo wontimi na be ma pam me frifie na se ma ba ha wo san atoa me ha de ntoatoa ne ba ha no na youth no kotoku esen bo ha enkasa nso home wonya atwom kakra kasa mafu sa wo kasa hey o wai tie wei enya den an ho beba asem na di beyew wo bewu na dapa wo benya wo obeyi uti ofie ho no ho
Matchwa fa nwirem. Enwere. Poni wo tim. Unu se wadwen poni nti na wo ankasa ankasa wo nua kunu wa kwaje no. Wa wo nua kunu. Wadwen poni wo tim pa wo. Aho. Wo. Wo ba wiase wati bi da. Se ni wa mansan na wo fa se edi ade. Ah na enwa ngasa me maji mi nua kunu ana. Wo ba wiase unti we bi da. Wo bo hon sam na ne. Ene mama wa bakosem. Wo bo hon sam na ne. Shanchene why? Na ton me sama Jimmy nyaku na de ose ne nwanwa krom yo metwia makakaduro. Ya de o kire. Firi akwai. Wo pa me. Na wo de wa kunya bi ofia beta so. Wa kunya bi ofia. Bejina. Wo ba de na abia beso no. E de na me da beso no. Enkrome na wo na wo kasa mi sei. Mi si firi ha ko. Sa ha ye mi fie. Ba mi ka so mi so na madum. Sese mi fudie nyina kama. Mi ko so sese manyiska. E dan ya wuhun. Ba peja foforo si ho. E so chen we kura. Sese de mi hia bia no. Mi musawo na mafa. Na wafa. Mi na me ka kire. Tu nya oba bi fa ne he. Anu nya wo asema. Aka de aka. Ole kwai. De be ma wo ani mo nyama sipi no me se na na abo se de dwonso aba akoko. Me da ase. Ye ka ba o fi adan. Ai, mate. Ubewu wote. Mate. O japade bi ahye on samase. Mate. Waja tum se obewu. Mate. Na wo waji we se ya ta wani asnim se wanya nipa. Ai, me do nipa ma me why. Na so de afo nti. Oye pa me. Na da wo se bebo nwia mu no. Ye be hwa ade. Why? No, kire. Mo. No, kire. Ase butia. Ma me ka so kire. Enso so ni so. Wati enso so ni so kura. No oni tumi bia woni nsem. Me na me se bepe no. Na aso me dan na no ase. So mu yi me kra efiri ni nsem. Fisa dwom bone e woni tirim. Nko me hwe kra ho. Wei, ni na be ma hu ni so wonyaire. Wei nti wapam nyako. Nanom je no. Nana. Sisi a bibie ni adaw. Sisi na bibie anse wo kwai se wo be ya age amakwa mame. So. Sisi nya akwa bodam. Nti no senka chire wei. Wo bo no so dam mame. Na se makɔhye ho. Chire wa no ene po nya kodam. Ha? Ono wa ne. Ene nana. Chire wa edam ene wuo. Iba akoma no mam. Ebe ekwa nkaka ni mienu bom. Wo bo ne dam wa na odi akowu. Ni mo ne dam na me se nko. No mfa nkowu. Mfa nko. Na minya mamo ako. Amakona na openo. Ono wa na me penana. Makoma akodi ne ho. Wo se obi de kan. E wa wo yonko. Ade de pife wo wanim. Amo bi hia wa ha. Amo hu de wo bia. Na no ntimi nya yankoma de bia nane ne mama me. Me de hie. So pese won sakana. E kwanya be fa so wasa be kan enie. Hwe. Ade ye be yi. Kire wa no. Oni kan ba. Akoye dada. Na. Unya tumi. Enti unya tumi de yes ha ne mana. Wa ye nyina no. So pese won so. Obi honhom a. Chebe de kwa suom. Na so kese. Na me kutware honhom no honam. Na me hyewde. Nana, wada ma me yedodo. Me yedodo ka sa yenko sisi akwa dada me. E wo se me twale wo. Muruso to say. Chire wa dwale ne pa me hye ne den. Te me je ne trade ntie no. Anye sa nema e bedwe nsem. Mate. Wada ma. Dwada se ne. Bra. Na yanko. Dwada se ne pepe. Dwada edi enimu. Se nanyi dwada. Dwada edi enimu. Bra. Na yanko. Nana mate. Na me ko hyewde. Mate. Bibia be yonko dimdie. Obede wo ho. Obunya wo ho. Nya wo hwe won sabeka. Wa bra bom. Yi di kwa so na obisie no. Nana, kameda wase papa. Sema bro. Nana na uwia. Me de chirewa kra. Eda wase. Chirewa. Yo kom. Baby. Fango kwamo. Afa ni eko. Como. Yago. Eko wale. Yago. Yago.
Ah, bro, mama. Ago nana. I'm good there. Madam, the common. I'm not free. Mwaba. I'm not good. Nana, I'm good. Umbe, and now for all. We have papa. I'm not good. Oh. Where did you move into your habit? It's a car over the new. I'm walking to I'm not yet. Mamma, You're funny to know. Over the new. I'm coming. You're not in front of me. I'm coming. I'm going to mammy. I'm going to mammy. They tell me because I'm Korean. And then I was saying this year, I'm Korean. Because all we are in the asset, I'm funny if you know. I'm going to say to me. Oh, please, so make us a Korean. It's a common way. I got a first one. May the command could jam. I know we can go. Over the name. Matilda came back. Jimmy. I come to. Where did it? Hey! I'm we now walk up. I'm a quick jump. Eh, I have me. I'm a quick bam. Monson battery you. Monson I'm walk. But then painting quite many when you vanity. Therefore, I'm a simple Korean and a buy. Maybe you didn't make us an also feeling woman like us. You are fun of it. They could be unfun. Yes, went to me from an inside. If you don't say a pickle will be so fun of if you never know. The party and to say, what done it to him, Kusia? The boy, the party, the answer. You're sharp, run, mamma, and I say, what? You see, I'm going to moment for a camera. You're fun to soon. Right, when you take in a woman for her, you're finding to some uncle bedroom. Therefore, when we dear me, when you are home, you know, I'm taking a Mississippi crowd, just say, when I'm coming and her baby. No, I said, come on to me, what it? I'm talking Yantah, and we man from Amaghanatv. We take a grab about it. They be so soon, you may be able to.
Yankompa se chebo mofo. Anopa wie mu de hye, se moteme ne a. Enya me boa pae se betuatua mo aso boa. Mo adawroma mo motwiri de netrada. Na mo mmra ha sei. Awie se moteme ne a. Eye sere o sere na me sere mo. Se mo ene yankompa se chebo mofo de tumi ama mo. Se yen sere mfiri mo ho, ne yemfa nsa yade. Eni ti se moteme nkan no pa wie ya. Na me sere mutumi ne mo ahoden. Me timu mu bi nam de akokam yarefo bi. Eni ogidie wo mumu se. Se de de ho ato so firi mre santen. Ebesi nne. Ne hwemodie ni mumu no. Ene so mu nim hwemo. Ti mo na atobre mu ya. Emu ya mimu ya bone. Me sere mutumi. Me sere ahoden firi mo ho. Sanse mu na tumi ni ahoden nyina wo mo. Yetumidie bi ebe ma na hom ne so se nananom sra me sra mo hom wei o ma ne nso aba pa mo adawroma obuo ni ani die mu adawroma nkotodwogu fom nsa danse ye mesra mo hu me mobo ne mani mu enwu aso me yarefo ye nim nananom mo adawroma hu me mobo o twedi ampon kwa me mo nko me moa munyi me mu ye de ho ato mo so ye ni manwu ase munyi me mu bebi enya kwa bro no ma ada na nye baba we die susampi bi wo tempenten kwa enti mesra mo mu nane mu achi mame nananom se de da mo ye no se ne so mu san hu me mobo na mo me yebo me punum so opono kokoko ne de aseda bra mia nananom me nna machi mamoda me ma me remfi de mo aya ma me nananom me ma me remfi mu o otwedi ampon kwa me oda nche nyampon wo da bunu mu onte se chirewa akwaje amakonko ware no de mesre wo sa chirewa ne die me pese ma no beto ne nsemu da se me ka chirewa se mo kurum ha ena no buturu bi abaye isi bu me kurum ha no onso abo isu hwa kase hwe kase pete me so ekana no mo nko a obeto me ni apan ko okunye ti me die sa ba ya die o mu hwe se do ni ha ebe ta kana omu ka okomu fi asempe oboso omu fi ni aba betwa abetwa unim ona esa yare no nyako oya ono kaso ne yanka asem na me say anka no eti ba yesa mitrim panyan sisi edu anka mu hwene anka na firi soro bebo wo tiri so no mu hwene mu o se nke bu hwene gum na nka ahwena bo abo sa de mo ade na mo ano hamosa wo ya le ano ya de wo ho ade na nini pa mo abo mo ano hamosa mu hwa na de ya lefo abra mi kai o de ya lefo akoma no na o de ya lefo akoma no so na aka na asem me de na me ya lefo akoma no o kan ye no ko tere se de wo to boabo no ne hu nye ne hi se de o gina ho se we ni gine wo kan ye no wan so ne so akọ beto aso yesi amfo ne kire ne nto aso wo kan ye no wan so so a enko o beto aso mo ade na mo gwa me suro me ma so me unsuro unsuro o kan wasem cheche ni mo me ade so na wo kan me ede ne nipa moje wo ma me papa e bi o ye me na no nkatemo no ba ye wo ma me wo ne di ka bere mbibi wo sa ya na wo se nanaje enu na mede mani ato nyesa ka dwuma medi mu wo ha no wo ho ka wo me sa ka mede mabatwa apem ale na mo ye mpere wasam sa mumu hwa na de yalefo abere me na mede mani ato papa e bi mpanyimfo so bi yo papa wa hawo nye papa ya wo ma me ye me a ka me mia me yiri mu se ya me so mu abakon na mede mu akwa ahemfie ama ye de akokọ ba so asem mu ano ade na mo gi ne wiase ni mpanyi ni mu ne nkwala anase echina bi wo hie panyina